you know money more say. Ain't fa. Hey, damn man go so. Just the day you come up with for. Papa. Daddy. Eja me chia o. Me chia. Chefo. Eja. Chefo. Daddy. You to say one kasa wo je dey o wiase. Ha? Nye de meji ana meji. De wo ya la je mo. De wo ya na wo je. Ena tiatia, ena kase. Ko so carpenter, ye to de obra no, wo yo so pebi abo. Carpenter wo nsua, fita zo wo nsua. Ye say one kasa wo. De pa be so ye. Madam, the asema wo ken de na menye. Ha, de na menye. Hwele jibi. De meye bia na wo ka ho asem de meye bia me kofa srenken a wo ka. Me kofa tarima lelele ya ye fe no fotabra ba wo ka. Makofa tarima lelele we so a wo ka no ho asem. Ah, papa, de na sise menye. Se ko sa wo bobra papa. Wo bobra. Ha? Hey! Jesu de wiase be wo yo so pebi bia ye. Me boa. Na se paka kakra wudie no. Abobo ya de man me boa. Papa na me ni de. Ewra. Eja. Wo de no. Me mpana no. Hey, wo pu kokko. Wo mpra no. Eju be no ye. Ya wo mpra no. Papa na me de adwuma e de me fa ho ben. Fifi abo. Papa, papa. Me fifie ha nko. Boa. Papa jadi o ke kan. Eh, na kan aha won kire mun kire papa ho. Me papa sa no te mani pause. Unde papa de o ke kan be ya mana bo me. Ah, ne koko ni ba sesi a wo so obebo me. Ah. Eh, sefo. Chaso de wiase o be nya so de wo nyi se wo hwe me boa. Wo bebo. Na papa. Ade o kasa me ho se na emi ni hanom no. Wo hu me no. Ah. Wo hu me no. Me consider mo. Na me de tuo bi sei. Abo mabusuam. O kasa be cheche ho a kire me. Po. Na wo da nya so afa ngugo bo so apa wo. Wo nya hoi. Mimi gina hoi. Wa yes ensusu ano. Wanim se nkukodue. Wutriw se popo. Pate. Wutriw se popo ba. Wo bodam. Wan kasa nche papa na ne oto on mo ye na ho. Se wan kasa nche papa na. Papa. Ah. Sudina teno yo papa me. Obere. So hu mabasa ba ko. Ene fa ya de jamwa ma ya de jamme. Mama ka iska na me. Kono no mo kwa sienro no mo twintwo wa wo beka wa bodam. What? Me de na tua o. Wa twabra na wo nwino ho. Sha. Papa we de na nye kasidro. Na de. Ah. Meskero nko. Mama ka iska na me. Meskero nko. Papa. Mama ka iska na me nko na ne papa ye de mitimi. Ka sa jame wo. Me ba. Na ka sa memere sa wa hu. Jame papa. Sorry. O ka sa memere sa wa hu. Ba jale. Aha, o ka sa memere wa hu. Yilo we fa ma mi nyanju na oba no hobi oyi ba me. Yilo we fa no ma me. Na ne bia me na me to de. Me to ho de. O bisa me, wa se nya ho be bisa mi ma me. Ka ho. Tubo to na me yanka sama ntunya sa na o mbia meyi. Akeka ma. Yi ma me. Na wo chefo. Jaka sa na yi ma me. Wo te bro no bezo. Me te bro. Yi ma me. Na nka ma ho ka sika. Yi ma me. Mama, next time. Who penny abaje no back na say. Ko china bio na wo. Me mpa na ni so ma de anya no ma o abetu no ofie honom. O china no asimi fi abetu no honom. Jefo. Na wo. Me ba ru ye se yo, me say ye. Na wo me ka rin che. Na papa nyo suba ni bia na mafa no. Ah. Usanu nya ma se ya bi na na ofa. Sese. Ah. Sese. Wo fa nketo ade. Wasa akwa no fotabra ba. Wo nsa fa tarima lelele. Ah. We se boy chire boy animu. Sefo. Ene obebre pa wo twa nkwa na so ntem wo. Wate? Wo twa nkwa na so ntem. Na me ka rin chire wo. Faisa na ntre fa ko. Wate? Jesu amana bo me. Abo. Fiako. Ko ya ho. O jozo ta ho no. Ko fa ko hwe ko tu. No me bi wa me ko kana o ka. Na gaminya dai. Se wo ko.
na wo no hwɛ ni koji sɛ polu ha enkwa no kofa no mo mano wo ba no sefo wo boa